Exodus Tiadio no nkono na yei na yo fadwura won na woni me asofo fa na ntwibu wa biako ne adwani ni mienu a oni dem ne epiti pan no ne tatra wogum won ne epiti ofama a wasra hongu eyo sam na fayo na fagu brefie biako na engu brefie no mu na fabra ene na ntwini ni adwani ni mienu no nafa Aaron ne mano bra ehia ntomadan no ano nafa insuo dware won nafa intade no hye Aaron atade yu ne asofotade ase batakari ne asofotade ne adaabo no nafa asofotade no nchichirimu no bonimu nafa abotitene no boniti nafa kronkron ye ahyehede no fam abotitene no anim nafa srango hwiegu netifi fasra no nafa ne mano enso bra na hyehye won intade yu nafa aboso obobo Aaron ne mano na bobo won abotire na asofodwumanya won de se da atromuade se na hye Aaron ne ma asofo na ma onfa nantwini no mra ehia ntomadan no anim na Aaron ne mano enfa won sanwu nantwie no atifi na kum nantwie no Awurade anim ehia ntomadan no ano nafa nantwie no mogya no bi nafa won satia bom soro aforobuchia no men no na hwie mogya no nyina gu aforobuchia no ase na Israel ekata yemde no ho nyina ne de esensen mrebo no ho no ne sawa mienu no ne eso srade no na se no aforobuchia no so nantwie no nam ne nwoma ne ni bini die fa wogya se no sraban no achi eyebone ho afode na fa odwene ni biako na Aaron ne mano enfa won sangu odwene no atifi na kum odwene no na fa ne bogya apeti aforobuchia no ho hia na twitwa odwene no asinesini na hohoro na yamde ne nyawa ho na fagu ne sinesini no ne tiri so na shi odwene ni mu no nyina aforobuchia no so eye Awurade hia afode ade a eyi hwehwehwam eye Awurade ogya afode nafa odwene ni biako no na Aaron ne ma enfa wonsa enwu odwene no atifi na kum odwene no nafa ne mogya no bi nafa ka Aaron asonifa ne ma no asonifa ano ne won ensanifa kokromuti ano nafa mogya no piti aforobuchia no ho hia nafa aforobuchia no so mogya no bi ne srango no bi nafa piti Aaron ne ntade so ne ma no ne ma ntade enso so na enwura no ne ntade ne ma ntade no nso na fefa odwene no srade ne srade dua ne srade a ekata na yemde ho ne de esensen ne mrebo ho ne sawa mienu ne ho srade ne sre nifa no efrise eye asofo hyedwenini ne paanu nua biako ne paanu tatra ode nwa afori biako ne ofan biako free epiti brief a esi Awurade animu nafa ne nyina egu Aaron ne mano ensem him di akoniaba ye Awurade anim ehim afode na gye won sem na ka anu gya aforobuchia no so ohye afode no so na enyi hwehwehwam Awurade anim eye Awurade ogya afode nafa Aaron asofo hyedwani no yan ne him ye ehim afode ma Awurade na enya wo chefa na ye Aaron ne ma asofo hyedwani him yan ne maso sra wahim na wamaso no kronkron na enye Aaron ne ma die da atromuade a efri Israelfo nsem efri se eye maso afode enye maso afode a Israelfo di free won asumdwe aforebodie no mu bo won maso afode a obo ma Awurade na Aaron tade kronkron no nye ne ma die wonechi na onsra won enwu mu na onfa nhye won asofo ne memudie obesi na nemu edi sofo no enhye no nanson ansa na waba ehia ntomadan no mu abesum kronkron bia ho nafa asofo hyedwenri no na no anenam no bia a eho ye kronkron na Aaron ne manu ni odwene no nam ne paano a ewo briefie mu no ehia ntomadan no ano na woni noma a wode pata ma won de hye won asofo na wode dura won no nanso ohoho inibi
efiri sɛ ɛyɛ kronkron. Na sɛ asɔfo hyɛ nam no ne paano no bi ka ma ade akyi so a ɛne ɛfa wogya hye deɛ ɛkaeɛ no onni efiri sɛ ɛyɛ kronkron. Na sei na yɛ Aaron ne ne mma no sɛdeɛ mahyɛ wo yi nyinaa. Nanso na fa hyɛ wɔn asɔfoɔ na fa nantwinini bɔ bɔne ho afɔdeɛ daa na ɛnyɛ mpata. Na sɛ ɔrepata afɔrebukyia no so a prapra ɛho bɔne na sra no ngo fa yɛ no kronkron. Nanso na pata afɔrebukyia no so yɛ no kronkron. Na afɔrebukyia no ayɛ akronkron ne mu kronkron. Obiara a ɔka afɔrebukyia no nyɛ kronkron. Na yei ne afɔde abɔ wɔ afɔrebukyia no so. Nyantenma mmienu a wɔdi afiafi na fa bɔ so afɔde daa. Fa odwaba no biako bɔ afɔde anɔpa, na fa odwaba biako no bɔ afɔde anwummerɛ. Na fa asikyiresiam efa ebupen du mu biako a ɔde ngo duaba a wɔasie ngo susutoa ebupen na mu biako agu so. Ne bobisa susutoa ebupen na mu biako ehwiesa ka edwaman biako ho. Na edwaman biako no fa no bɔ afɔde anwummerɛ. Na yɛ no sɛ anɔpa aduane afɔde no ne ɛho ehwiesa no na enyi hwehwehwem ɛyɛ Awurade ogya afɔde. Ɛnyɛ daahye afɔde mo awo ntoatoaso nyinaa mu a mommɔ no ahyiaeɛ ntomadan no ano Awurade anim. Tie me ne mu behyia na me ne wo akasa hɔ. Na ɛhɔ na me ne Israelfo behyia na wafa me ne mu onyam so ayɛ kronkron. Na mɛma ahyiaeɛ ntomadan ne afɔrebukyia no ayɛ kronkron. Na mɛma Aaron ne ne mma ayɛ kronkron na wadi me asɔfoɔ. Na mɛtena Israelfo no mu na mayɛ wɔn Nyankopɔn. Na wɔhunu sɛ me ne Awurade wɔn Nyankopɔn a meyii wɔn firi Misraim asase so sɛ mɛtena wɔn mu no. Me ne Awurade wɔn Nyankopɔn.